Abusuafoɔ me ma obi biara akwaaba de ba Attention TV so aane mmerɛ aso sɛ Aduana adehyeɛ Akosua Sɛɛwa ampa for bracket o mede Attention trending issue dwumadie no ɛreba abɛso mo aane da biara adeɛ akyi nyinaa yɛ te nsɛm ma ɛwɔ ɔman Ghana mu mm Kɔnkɔnsa Ahemaa Aduana adehyeɛ hmm. Abusuafoɔ, bɛyɛ nna kakra ni na ɛme sɛ yɛ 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 President His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo de nsɛm bi bɛtoo dwa sɛ aane yɛfrɛ no sɛn next President no aane ɛyɛ Bawumia ɔba a ɔbɛhwɛ na wayɛ Ghana yie deɛ Ghana like deɛ wantumi anyɛ ne nyinaa na ɛɛ Bawumia bɛba abɛyɛ hwɛ wei na Yɛankasa yɛ brɛ a yɛ papa yɛ wɔfa captain smart dze hwɛ papa wei n'ani nwu asɛm ɔho infact wo woyɛ aniwuo papa wo ho aniwuo woyɛ shameless wo infact woyɛ heartless nti asɛm a woka yi pɛ ɛyɛ ma wankasa wo baayɛ mpo koraa wantumi amma amɛyɛ wamma amma amɛyɛ hwee deɛ ba ade na wo ba ha mo nto aba ma me mɛyɛ deɛ bɛn. Free SHS no abɛyɛ yɛ no koraa yɛ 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 tax yɛ maame mo tax na ɔmo tuatua no wɔ kurom wotɔn maggi koraa ne aba abɛ take it wobɛ a ne aba abɛyɛ sɛ tax tax no infact wo ho aniwuo papaapa wo ndeserve koraa sɛ yɛbɛka sɛ ɔyɛ president ɛwɔ ɔman Ghana cos wo mpo watena adeɛ no so 8 years ae wo antumi anyɛ hwee na woka sɛ obiara nso so ntumi mɛyɛ Ghana yie ade sɛ Vice President ae Bawumia, His Excellency Bawumia na mmom obetumi aba abɛyɛ wei na apɛ sɛ wokora wokyerɛ sɛ in fact Nyankopɔn sɛ nsuo hwe wo a ka sɛ ɛhwe wo ani kwan sɛ ɔka kyerɛ sɛ oh ɛpetee me so kɛkɛ ɛyɛ Captain Smart wakeka bi akyerɛ ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo oh wakeka bi akyerɛ no papapapapapapapa abusuafoɔ hmm aha ɛna ɛbɛma kwan ama mede attention trending issue dwumadie no aba na awie yɛ me a mede bɛso mu na ɛdi a megye so ane Aduana Adehyeɛ Akosua Sɛɛwa ampa for bracket o Mesrɛ wo sɛ yɛ social media handles na wobɛ like na wa comment na wa share na afoforɔ ahu nneɛma pa a attention foɔ yɛ wɔ ma ɔman Ghana apɛ sɛ yɛbɔ wo dwadie ho dawuro de ma wo a pick numbers na ɛgu screen no ase no mm makra wo.